Esra ti du. Na Esra rebɔ mpaeɛ na ɔde esu ne famda repae mu ka wɔ Nyankopɔn fie no anim no, Israel mu asafo kɛseɛ pa, mmarima ne mmaa ne mmɔfra boaboa wɔn ano baa ne nkyɛn, na ɔman no suu esu kɛseɛ. Ɛnna Yehiel ba Sekania a ofiri Elam mma mu gyee so ka kyerɛɛ Esra sɛ, Yɛn deɛ, yɛafom yɛn Nyankopɔn, sɛ yɛahyiahyia mmaa ananafoɔ afiri asase so aman mu. Nanso afei yei ho anidasoɔ da so wɔ hɔ ma Israel. Enti momma yɛne yɛn Nyankopɔn mpam sɛ yebeyi yɛn yerenom no nyinaa ne mma a wɔawo wɔn no, me wura ne wɔn a yɛn Nyankopɔn mmara asɛm no ma wɔn ho popoɔ no afotuo no nti, na wɔnyɛ no sɛdeɛ mmara no teɛ. Sɔre, na wo so na asɛm yi da, na yɛn deɛ, yɛdi w'akyi. Ma ho nyɛ den na yɔ. Ɛnna Esra sɔreeɛ, na ɔmaa asɔfoɔ mpanin ne Lewifoɔ ne Israel nyinaa kekaa ntam sɛ wɔbɛdi asɛm yi so, na wɔkekaa ntam no. Na Esra sɔre firii Nyankopɔn fie no anim, na ɔkɔɔ Eliasib ba Yohanan pia mu. Na ɔkɔɔ hɔ no, wannidi, na nsuo nso wannom, ɛfiri sɛ ɔdii atukɔfoɔ no mfomsoɔ ho abooboo. Na wɔpae kyinii Yuda ne Yerusalem kyerɛɛ atukɔfoɔ no nyinaa sɛ wɔmmoaboa wɔn ano mmehyia Yerusalem. Na obiara a ɔremma nnansa mu sɛ mmapɔmma ne mpanimfoɔ afotuo no teɛ no, wɔbɛsɛe n'afideɛ nyinaa pasapasa, na ɔno nso, wɔbɛtu no afiri atukɔfoɔ badwa no mu. Ɛnna Yuda ne Benyamin mmarima nyinaa boaboaa wɔn ano behyiaa Yerusalem nnansa mu. Ɛyɛ bosome a ɛtɔ so nkron no da a ɛtɔ so 20, na ɔman no nyinaa tenatenaa Nyankopɔn fie no anim mpraeɛ no so. Na asɛm no ne osu kɛseɛ bi nti wɔn ho popoe. Na ɔsɔfoɔ Esra sɔre gyina ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Mo deɛ, moafom sɛ moahyiahyia mmaa ananafoɔ na mode abɛka Israel asodie no ho. Na afei mompae mu nka nkyerɛ Awurade mo agyanom Nyankopɔn, na monyɛ deɛ ɔpɛ no, na monte mo ho mfiri asase so aman ne mmaa ananafoɔ no ho. Ɛnna badwa no nyinaa gyee so de nne kɛseɛ kaa sɛ. Ɛte sa, ɛsɛ sɛ yɛyɔ sɛdeɛ woaka no. Nso ɔman no dɔɔso, na osutɔ bere yi nso yɛrentumi nnyina abɔnten so. Na adwuma no nso nyɛ da koro anaa nnanu adwuma, na yɛama yɛn mmaratoɔ adɔɔso asɛm yi mu. Enti ma yenyi mmapɔmma mma badwa no nyinaa, na wɔn a wɔwɔ yɛn nkurow mu a wɔahyiahyia mmaa ananafoɔ nyinaa mmra bere a wɔahyehyɛ mu, na kurow biara mu mpanimfoɔ ne emu atemmufoɔ nka wɔn ho nkosi sɛ wɔbɛsianka yɛn Nyankopɔn abufuo a adɔ asɛm yi ho no afiri yɛn soɔ. Nso Asahel ba Yonatan ne Tikwa ba Yehasia sɔre gyinaa yei ho, na Mesulam ne Sabetai, Lewini no boaa wɔn. Na tukɔfoɔ no yɔɔ sa, na wɔyii ɔsɔfoɔ Esra ne mmarima a wɔyɛ agyanom atitire wɔn mpanin fie soɔ, na wɔbobɔɔ wɔn nyinaa din. Na wɔtenatenaa ase bosome a ɛtɔ so du no da a edi kan no mu sɛ wɔrehwehwɛ asɛm no mu. Na wɔne mmarima a wɔahyiahyia mmaa ananafoɔ nyinaa wiee asɛm no bosome a edi kan no da a edi kan no mu. Na wɔhunuu asɔfoɔ mma mu wɔn a wɔahyiahyia mmaa ananafoɔ, Yosadak ba Yesua ne ne nuanom mu, Maaseia ne Eleasa ne Yarib ne Gedalia. Na wɔhyɛɛ bɔ sɛ wobeyi wɔn yerenom no, na wɔde odwennini bɔɔ wɔn asodie no ho afɔdeɛ, ne Imer mma mu, Hanani ne Sebadia, ne Harim mma mu, Maaseia ne Elia ne Semaia ne Yehiel ne Usia, ne Pashur mma mu, Eliehoenai, Maaseia, Ismael, Netanel, Yosabad ne Elasa. Na Lewifoɔ mu, Yosabad ne Semei ne Kelaia, ɔne Kelita, Petahia, Yuda ne Eleasa, ne adwontofoɔ mu, Eliasib, ne apono ano ahwɛfoɔ mu, Salum ne Telem ne Uri. Na Israel mu, Paros mma mu, Ramia, Yisia, Malkia, Miamin, Eleasa, Malkia ne Benaia, ne Elam mma mu, Matania, Sakaria, Yehiel, Abdi, Yerimot ne Elia, ne Satu mma mu, Elioenai, Eliasib, Matania, Yerimot. Sabad ne Asisa ne Bebai mma mu, Yohanan, Hanania, Sabai ne Atlai, ne Bani mma mu, Mesulam, Maluk, Adaia, Yasub, Seal, Yerimot ne Pahat-Moab mma mu, Adna, Kelal, Benaia, Masaia, Matania, Besaleel, Binui, Manase ne Harim mma, Eleasa, Yisia, Malkia, Semaia, Simeon, Benyamin, Maluk, Semaria, Hasum mma mu, Matenai, Matata, Sabad, Elifelet, Yeremai, Manase, Simei, Bani mma mu, Maadai, Amram, Uel, Benaia, Bedeia, Keluhi, Wania, Meremot, Eliasib, Matania, Matenai, Yasu, Bani, Binui, Simei, Selemia, Natan, Adaia, Maknadebai, Sasai, Sarai, Asarel, Selemia, Semaria, Salum, Amaria, Yosef, Nebo mma mu, Yeiel, Matitia, Sabad, Sebina, Yadau, Joel, Benaia. Yeinom nyinaa awareware mmaa ananafoɔ, na mmaa bi wɔ wɔn mu a wɔawowo mma.